nipa bi hwe ba bi faako obenya nanka de bia no ohwa ye mrama no enso nye sa na ewiase te edwuma bi a nsuo ewo ne time ena opebre nsuo ne time na wo hwe enwum na ebo na osi ebedu mrebi no opebesi amadufo che dan ayecha the word adufo ne bi anipa bi nim na mafo buso bi adufo che kra dan ya menwe atu mo fa se woni ma de kro adufo che ya edua bi a nsuo nta emfiri mu da na hia ne da hia da na da hia da so hia no e opebre nti dume bi na sey maame no kɔ sebe edwom ayekɔ afuom na sey edume bi na opebre saa tam no openyansi ya saa adufo che ne mfa na nya hwe obi akora hwe baabi obi ahwe baabi da na no no ya na akɔ bi sey adufo che no kora no baabi da no kora no afo chaka wuntimi fa nya hwe na no ejina wo manipa sabu wote wiase mu anasa wo abusua mu a sabu ususu sey waye kwa saa tam no na ye opebre anasa na ensutobre ejia wo manipa mienu ade mienu na America ne wo ade bi wo hon ma nsuo to a wo obi amfa wo nya hwe ya wo ade bi wo ho a opesi a obi amfa wo nya hwe ba ni nyina so ba bia ade a emfa so de manipa ya me pesa me kama wu nipa da sani a woti ase bi ase se nsuo toto a nsuo toto a na sebe nkyene ana se nkuto mebo rider na nani age mebo awia so bo a na nkuto so edai ewra ho dem pesa me kanya se nipa da sani bi a wutie yen Afutuasem de be ma wo ne tie ba bia brabo na kodu bia no ebia na opebre enti yemfa wonye hwe bebe brabo na kodu bia na nsutobre yemfa wonye hwe ba se ensuo awe na fom ye dry ena okuani kwa afuom ena opeso soja ne mo de bona mpese bidi waya wonyaja to twa nani no ebia na nsuo toto na sa adufo che no na eda ho no fa na nyewe no afi no eno nim se opesi a ye pone ho a na de egu eja ne mfimfin won fa nwa nso da asema make obi wa kwa afuom bia nim de me pese me kire won fa nwa nso da eti aye rese sa na adry no wo mo pone se no mo de egu ja ne mfimfin eti se won fa crazy nkura ngumu a upa manchi so ma na ye dey eti that means no eso aba fa so mi gina ho manipa da sani a ususu se waye kwa wonye kwa eye mre na wo ta mo beso na nsuye nti wanhwe yi a na sa na nyankopon ye ne bre okay ye nyina no fosuo ye ka no ma bia bebia ne ye firi ne bebia ne sebe enye ye kura be ka cheja ye yie e wo kwan bi so okay eti me de pesa me kan nyane se waye du fochie se sebe nsuo toto ne mfa anya wea me ka choprin opebesi ama so aba mfa so me da se na SOMPA waso opebesi na fom aye dina nsuo beto ama fom aye mre Joseph Mensa nyumi ede na kasatire enipa ahodo bebre abusua bi a wo firi mu monko a mo maame side ne de nso beba mfa so a kire yi aba amukotwe canopies bonzi afre de mvu ama na we omo anko masesa we nyina omo yi apata nyina nsisi yi na maame a cha aba na kan na ato so bi ko fra America beduru saa na ya seti mo family no na ofozu ogina asem no so de ka chi o se nka achi o de akoso twe canopy na etam wo kam yentimi nyina wani mu nka njire obiem akwa hawaliem uye bibia se bekipu aware no nanso yempese onya anigi aketua bi waware ase nkumafo de omoye eso anso nom de omoye ye ka tro se nka achi koso ye ne awoye na mo abamumu mensa wachi na afen woni munyam hye beba nka achi nyina ye tie SOMPA wadwuma mu nka achi o travel best bia bato no tiny nyina agu so nka achi ma bonto yam nyame a odane wiem nyame o surprise ni pa brabo no one day problem yahunu no kure wo mu obam yahunu ade titiri bi ekura ye bo hu mfaso a wo so enka achi tobo nipa brewa brabo nipa won twetwede to bia to ni ko he wo chena busa se na me kura me ba wiase be ye de ni me nka sa akasa ni bia urade nim ne enti odo ba ye enka achi ene ne mu aye de no ene na obedi de kire wo dan obi ansa ene na wansi obi niam a wunidi o
enne na obi ansomo amoa nkwa amoa antiboto aduane wunya bi ni o enne na master bi trotro o ekira beba na sika gu aboboa na hu se de onsi nye no ode mi hu ye obi betu kan na akolodu niema pakini nyina sanu ama 10 pesos bi a sebe je ne fato ho ne ko etamo kam wu betu kwan ama nkofo akogya se de osoma foforo no sa na awurade be ma foforo ayo enka achi da me ka se so nipa wonto foma yenka sole mfa nkyerɛw ni oda fom ne ka kyerɛ nso won sole de ansa ne yenka se awurade adua bi obi abrabom no na so ogina ba bi a yenim se ensem fata ogina ba bi efiri se ehonye na awurade tam na firi ho edi mo aba mu ba bia wugina no fa akwa wa hwe ase mo aba mu wudi sinkete na ka kire wo se beye ye na dane se bo a unka ba bia wo no ada vozo si etesa ne man kitinkiti we wa abrabo mu a ya ba mu ye nsu bebre ye nchechire nsemu nchira foforo bebre ye be sinkete ne ahunu se nyame mmere so a obedane ne ma de ama ya abrabo be ya ye ntiase ne ye ni suo bebrebe no to da bi na ato ani ko hwe accounts mu a na obuza se ntimi nsu mi be ye bi ni ohwe namfo ano om namba bi obi plot wo bi obi asifie aduru na wo check se kwota plot kura woni bia na wo buza ho se ndie be ye ni se ya na ebe ko no wo check se wo de ba wi ase ana wo de ba wi ase na ahwe kakere kura wa unu se ade yi ndie ba fanie gofo suku o mo madeda mu ntimi ba betima ko school yi bi nie but enne wo futuo ne se yan kan che ne otifie ni se nka achi e dan se bo a ene ma be dan fozo